se eduru enimra ohan no ebobo no kodruin na adesaye no osum no kodan na adechie no ohan ni free feneba we kire se ewiase na wokwa efise ewiase eden nti na se ewiase na wokwa eti kame ho nfa se dwumadi embra wo KUMAWOOD TV from Monday to Friday a free 7 to 8 p.m. Medawas Beda so much bread na matena se na mohwe me wo KUMAWOOD TV bedi dwumadi ebero wato ne din ewiase na wokwa ebusua so dwum se ewiase na wokwa dia na ka hu se ewiase de obo soro ne asase a owura so owura dia na wo mra ne amane a odidi ahwohwe me mo bibia kwapa mo bibia macho e wo bibia wo ene nso yo de kwa de ya to bi ene isa bi na ya se de o sun sem ene ye ewiase abrabo because of this we bibini no ti abrabo no se because ye for ena na no chance sem ene ku adetia e say ena na no hwie mu de dugu ho edi di maaye ene ye hu Kristo be hwie mu de na de agu ho so na mu ntan bie enya mo no honam no kwa na aye de enya we kire me say ewiase ebifo etumi ene sem ene enya wasete to busu aka me ho na mfa saa dwumadi ya to ne din ewiase na okwa dwumadi embro se ewiase ene ewia a yeti ase se eye sunsun sem ene eye ewiase mu pensen bebere dia na me ka tro se eye pebre netena se ebusa mo so kwa wo ne hwan na wo firi na wo kɔ he enu ti na se ka me ho eye eskuto yi pebre with my friend confess content am fa dwumadi embro KUMAWOOD TV ni ewe me pensen mu asetena ni kwa e fa so bedi ye e bedi on free eye hawo ne ye yare ne hawo bi asabi ebu ye chire de egu eno ena ne egusu a me no ye ti bo nu amade se eskuto yi pebre ene ma tra ma kunwem ye bedi di susem ni abo ura ye asetena ma brabo ahaban mu ene kwan ye fa so a abrabo no be si yie amaye nene Ifokase bi wo mi nche wa ase se ewiase no do do man kwa na dum no fi awoye ene wo na ase bi wo makoso de aba ya asetena mu na ene me sebre no e be kɔ ne nche ene difo pemsan pofo e wo mi nche wa ase e kasa papa wo yi a dwumadi a wodi a no disunsun nyuma e wo na ya asetena mu ye offensive road ho ene o ye de bututi dwuma offensive na ho ene o di dwuma ho agora abe me ma kwa ba ya ja wo hene kasa memem papa na ti sei aba fio lokre se udi ma manfo wo ye wasane ye no so ana se altar room na so konkro bia na mun kai me ye kai opa bom sabu ai bibi e be ko ahenwana nim bia so ye kai o sabu ye nyuma pressure body nsa ye mo ye nkata ye ne abomra ne amra ne so maja wonsro obia ne wonso abomra ne amra ne so yeso obia ne wonso obia ne wonso maja mankwa obia ne wonso obia ne wonso yeso obia ne wonso abomra ne amra ne so yeso abomrani amrani sawai obiani unso ofa chama pimpim adiawie ofa mpata mienu pa watama pimpim adiawie asiam pro wasisa ye kantandu mienu awon wajuma obiani unso obiani wonso yeso obiani wonso obiani wonso abomrani amrani sawo ye obiani wonso odonfo jamobronfo no wasafo wade osoro ka wani monyam asase kira won se na djuma wo Jesus Christ wo ye edabi su ne ne nkonkunu ene dai wakwa ye be hia mu ne ka sunsunsam ho be sra wo mabiela wo hwe me sabre mu
dia wo yawe dia problem bi da no so ento brese problem nkwa wiye no na mama anya dansidie wom meda wase ogoma salefo wadomuti amen Oh, oh, sanity Abra. papa nyini yeah Pim papa, dear pan ede. to me ede sinisika na wo sika na ni to me we betuma ku ato atwene ba se wo to me a to me no ebe ma wo sika yes so wo to me a etwa se wo timi kasa kire to me na to me no ma wo sika ma wo nya sika wa brabom Obi kasa hom sem de yemfa ye ni hu. Na ye de na timi hwehwe yedie e ma yasetene abra ye wonam ebia. abrabo ne de sunsum ne bobra yemfa honam Sa. yeah Ana mebusa wo se wompo wono hwan na mre ben na wo sha se edi sunsum sem achi. if me pem san bofo odi for Shadrach Wow. me enzimani Okay. if you are pocket Our pocket. if me na Elijah Kwajomono Elijah Kojomono. on the power asole Christ Healing Power Church Bye. eba asante mem Wow. yes me na no wo yirai Una nankasa owo papa oyirai. owo me maame Oh. eba asase so owu no yirai physical nye hyenkom so to ho ansa na me na ewo ma ba asase so nti me hye me nkom Wanna show. me na na be wo hye me nkom ansa na wo Nti una na akwa bati. Ana se. tumi na me de adwuma Oh, I see. yes yankosre yankosua sunsun na ne baye so film nkola bere mtimi school man timi anko anu akire yeah Yenhwe. Kwa be so no tumi ni nante ye. Na ye wo sen. Na mre be pa na hu se ade we friend tumi. eba me so foforo no mo se eye motia because etimi ba classroom ko etimi si nti odifuo a ye wo me wo bompa e ma me to hyenkom to se akola we edifuo daache nti na school fo no munnim se eye sunsun bofo na na ye dai aba me so nti etimi si kra no kansem no kansem tumi akwane motia na ba kwane motia na ba o yale kra na mde sasun wo school mo na mde sasun mu a twese otimi ya yaresa yes enti sunsun ba me da ye me da na jo a na angels ne ba me nchen wo ho na kasa na ba no mo kasa kire me yeah bofo ba me so kane efa ne sahuja yes ansa na mike mo eso ba mo so ye kofo Asa ye de bia mo fa bofo na kofo mo ya kofo na bofo bia no ba chawda bo yo ba se bo yo ba tan a okuma ne madi ye ni abofo enya abofo wo suru nya na ya kofo ebi ye sender omo ya asomafo ye obu o mo de nsem firi onyankopon chen ba nipa yes yeah egu ahodo akofo na mo de o mo ye den ye de omo di akon wo sunsun I see ye de omo di akon adwuma edene on se na Daniel ebra na obom paye no na bofo bi e fe ne se Gilbra ena na ode Daniel mu aye ba by Persia ne dom timi chi bofo no Persia ena ne dom timi chi bofo no chi agi Daniel mu aye onyankopon sma Mike ye kofo o se kwana ne o Satan na pamfo nkoko na gi Daniel mu aye fa koma no Mike ba ye obekon esa se wo kofo na obegi Daniel mu aye no e de bre no enu me hu se abofo ne bi hu ode ne si ne bi ikuru ne wo mu no o se ne dom yes ye ka Persia e tumi ben e ya honbo ne mu wiem oh yes I see yeah abofo ne were dark angels and white angels ye abofo mu ye nwuma usum enu ye fam usum atumfo se obi ye bayifo a e bofo na tinimu e sunsun fi ene li wo de odi sunsun kan so ye adwuma ebu odifo but na nye sunsun kan no de ye adwuma yes ndi sunsun no e de sine se obenya sika na ni tumi se wonya sika na ni tumi ni bamba wote se dwati abayifo nya so beku ato atwene yes nti en hwa de si ehun se tumi wo so hun se motia ba e kire bo hun se bofo yeah uye sebi obi a uswa na tumi we kura o na
mpanifo ne fa wo sen ɛna sen ɛna na wode di dwuma ɛwɔ yɛ bia na wo o enzima krona me kan wasem sunsum ne fa me no me maame ene papa de me kofi me papa so ye difo kese wawu ona tete me o maame afamu no tumi wo ho ena me papa afamu tumi wo ho yes wow di sana tie me bofo no kire me sa haba wo tima nipa wo ye be yesi enti abofo na kire kwan ye fa so ye adwuma yes enti adwuma na ye na efiti nkola brem na da bedu sabre wow menim adwuma ba manim akasa adwuma na anya ye ese bi na nipa no sunsun nye sunsun papa na di wachi yes emrebe na ya na mokwa akon o sunsun ye wo bere didi akon mekokon a dise obi asole tia o okay na nipa kro ompese obedi ye wa brabom o sori tia o yale bia beto so wakon enko ejese kufo ni bowuram bia na amantam kra wo sunsun sunsun se bofo na amanwura wonko anko kokon no ansane wa ohuntimi nto ya hwa de o ahase obi also was spiritual marriage waya enko se oba ho ye wo aso ye no e bofo no wa e mu no mukodi akọ ana kwankyere na ode ma no ene ni sa ya no wa no ana tumi no ekodi akọ sunsun ma wade na ye ka no ansa na sunsun bi be wale wo bi no okoje permission e wo fie se de oba ma hu oba na opese okohu abusua na otu tira de enti okohu abusua ma hu baba me hu me fem pese me wa no ne ho ade esei bia no ankohia bayi papa ne ho ade esei ya yaje ho amamere nyina wo sunsun mu ni ayi walo ni ayi ho ade ni etu tira de e wa sunsun enti obi betima so da ye pa na ye wale no wa so da ye na to aso ade bia so hye no komba wale ba fisika enti mimpie wo sunsun mu kunu na de bia so da ye hu no yes enti ansa na sunsun ba wade nipa no na abusua makwan I see yes enti sunsun mi wale oba na akọ wale na mo ba wale be wie but awo be ye den be ma na akọ wale sa oba na sunsun ne wale no ubo se adwuma wo ye na asase ekofom opportunity e wo sa won setimi ka no sentimi nka se be ma no so na sunsun no wale na wo ba na akọ wale no ubetima nyem 30 ni nyina bese awale no nya ni je wo mu da beda na djubia na sunsun no beda obeda na djubia na sunsun no beda ye obu so sunsun no mada ye mo hintaw ba be ma no bo so obu so sebika flash opietom utim se wono oba hia ho ayde afo oba bu so e mada ye but oba sore no na ne ho aye ne se de one be ma ayde ehia sana sunsun fa so kwalo nipa nti se de physically ekofi ko ho abusua no sana sunsun so no abayifo kofi ko ho abusua ya tutira de ye de wama no it is yarewa no ana saa ohaw na eyetumi saa haw no se ba okonkon bia se de obofo no ye okofo no yes mukokko ana se akwankyere na wode be ma no ene yarewa na tumi no edi esi ye de sunsun akwankyere begu akwan mu de ama wo ne ya bo wura sunsun mu okay akọ ofie nipa asomasi se awade amowale no ebra so eye munye ni mu ye ne busu sunsun abayifo ni twahye awie na ye ka kire wo no so mante ase a eho na wo se ewutu obifo na wo je mu na ade no wunya mu a de obetimu be dai ebeba enti edika kohye wo sunsun mu kwan so nya fra abayifo no matara se munya nipa asomasi akiridi enti munya na kire na mu anya akiridi a sunsun mu no ade na mu de tu ni tira de mu nkasa ade na mfama mu na munya no oh I see ye wo bi won ma ye beka se ye ntia se ye pese ye se no ye pese obenya ni munyam awadiem enti sa no e wo se de ne wo ye de akwankyere begu akwan mu de ama wo akwankyere begu akwan wo hama obesa dwale ye esase ma bawura sunsun di kan kwasane wa wie akwaje wo kra firi wo mu nsem enti menya kwaje wo kra firi wo mu nsem wie pe physically ade bia no bekan bia no omutimi ma mu champion afi prosperity ade bia ye wa kra ade bia wo se su bia no so pa se eye dey ebie dise sunsun na wale wa wale mo ni da wow uba bresa ya hwa de wa ase enipa de se ni wanka na okra etimi ekutiaw abere odi na jiwade wanka sa wo kra etimi kutiaw yes how e obo no ma sunsun atin mu nya papa
Yes. Ye will go on my abusua crowd will film you will not be the abusiana. Ah, at the age of 40 years, we just can at the age of 40 years, I say with me young. Yes. And on a 1 month would soon uncle Petty acquire and we said they are brabon economy so. And then I say Pejano Bafo. And then I say Pejana, you are pumping the home upon Trisha. This is happening with the mount. And the entrada me, your woman, no, young country them say, your cogigina idea, and I minima pam be a sebi, medeme hawa kodano. And you could tear me, made them say a pump, and I say a yechua mwaka. This whole boy would assume Nippon. So one goes soon with Nippo, who are dear quality. I'm more resolution, because I did see, it wasn't an answer. Tani was a course of Brabuma. No way you tell fresh. But I say a year, Pem Sambo 4 and an education comono. Now, I mean, Tabokaka and Coton Dimbra. But there's so much bread. Na matnas na mohwe me KUMAWOOD. But the jumodi e bero. Opportunity Ewiase Nna H. Ebusua, so you say Ewiase Nna H dia. Make a say Ewiase your boss on asase a owura. So radia na o mmra ne amane a odidi so. Ade chene ade say we. Ade tie o mani pada sani na ade say o ma odman ko na odidi ne juma. Ebra nwura, odi pada sani pentem, etu ni prum, efi say bibi wo ho. Ede na wo ho. We kire me say Ewiase Nna H. Enka eda nke ntuprum. Bibi wo ho enti na eda etue. Me come asem kuteru ase. Ewiase what busa ho pen. What na se adwen ho. Se eduru animra ohan no ebobɔ no koduru na adesaye no osum no kodan na adechie no ohan ni free feneba. We kire say Ewiase Nna H. Efi say Ewiase eden enti na say Ewiase Nna H. Eti kame ho yemfa say dwumadi embra wo KUMAWOOD TV from Monday to Friday a free 7 to 8 p.m. Medawas. But there's so much bread. Na matnas na mohwe me KUMAWOOD TV. But the jumodi e bero. Opportunity Ewiase Nna H. Ebusua, so you say Ewiase Nna H dia. Make a say Ewiase your boss on asase a owura. So radia na o mmra ne amane a odidi so. Ade chene ade say we. Ade tie o mani pada sani na ade say o ma odman ko na odidi ne juma. Ebra nwura, odi pada sani pentem, etu ni prum, efi say bibi wo ho. Ede na wo ho. We kire me say Ewiase Nna H. Enka eda nke ntuprum. Bibi wo ho enti na eda etue. Me come asem kuteru ase. Ewiase what busa ho pen. What na se adwen ho. Se eduru animra ohan no ebobɔ no koduru na adesaye no osum no kodan na adechie no ohan ni free feneba. We kire say Ewiase Nna H. Efi say Ewiase eden enti na say Ewiase Nna H. Eti kame ho yemfa say dwumadi embra wo KUMAWOOD TV from Monday to Friday a free 7 to 8 p.m. Medawas. But there's so much bread. Na matnas na mohwe me KUMAWOOD TV. But the jumodi e bero. Opportunity Ewiase Nna H. Ebusua, so you say Ewiase Nna H dia. Make a say Ewiase your boss on asase a owura. So radia na o mmra ne amane a odidi so. Ade chene ade say we. Ade tie o mani pada sani na ade say o ma odman ko na odidi ne juma. Ebra nwura, odi pada sani pentem, etu ni prum, efi say bibi wo ho. Ede na wo ho. We kire me But that's why you burn what's not say. No, me try one bar. You been to ma, you try home by na. Said you go soon, you were born in Cacrano. Maybe a make us say, Toby, ye and Cassa, ye Cassa, ye nay ye, you may be a ye no, a timid from so be a bar, I will you soon say, ma, to cruda home in ya ye. Make I maybe a baba be. No one Casano. Now no Cassa, a yinica, Emma, ubi no meno. I didn't hear or say, I am a man in the subani, or say, ah. Abaya me ma wo no enne ubi wa no ka nzo me so ba no so obetime nyina beto semia na menye oba baya no we did 2 weeks and it is say o twene nya hwebai we kire say Ewiase Nna H. Akra Opani asema making esi wo ba bia mentimi modin because ahwefo hwe yeah pese wo mo ansa afre enipa de sin nano etimi yi nika ama no meta na chi ma na brabo ye basa
Yes. Ewiase a enam no. Enye ewie enam asase so nya nipa o. Wanu betmetia obi. Ebe na nipa no kura no yasoma se omeso wonhwe. Enam ano kasenti na kofa bone bi de abrewo. Etimi sim hira kwan. Ye obi onu wana ni nsu ade onim kasa. Ebi kwasa da na wo kasa na obeka ne bia na obofo bi de ade bi brewo. Onum kasa be kasa na a destroy life. Enti nipa no nya bi na no kasa se wo bebre. Ukoso no bafo bebre. Disi wanya obi okuta sunsun mu ahwe kira mo. Ehunu se brebu ka kasa bi tie nipa bi. Ebrebu ka kasa fi bi tie nipa bi. Ebrebu tie nipa bi na so. Wanka bi bia ntie no. Be nipa no esunsun mu etumi. Bia no ensun no ebosom na wonim. Nti nipa wano kasa etumi fa bone de brewo. Wow, ye hwa de ensuaso a eye ya no kasa e de ema yen a ahohom efa e de di yenya. Ameti. Se meti we. Se meton ade a na obi betena ma ade so oto a. Me tiana se mame untimi nto afa ma de to ne sore kwa. Etimi ensuaso o madwa ton de so. Yen fa nton ade. Ya de akrokro. So person we yen kokko mo wo fia de akrokro ne aburu na yen kokko. Se de nkokko be do so ama. A wo mpia bontin ko baabi. Okay. Di se wo ton ade. Na o person ade a wo ton wo dwadie ne koso e kasa de. Kasa de. Yes. I see. Ye fa kasa fi nya adwuma. Obi akura ntimi ntowade. Obi timi de sika fia be towade. Sika. Yes. Ebi efi. Yeah. Ye wo sunsun sika bi wo be fra wo sika mu a wo dwadie de bia be di dwa be towade saa. Enso fa so nya fa so da. Wow. Yes. Iti bi sika bone fra wo sika. Emrebe na saa nyoma ntimi happen enipa. Esi da. Ye obu okwa wadwuma kwa ohun ye na hi. Anya wo kasa ohun ye na hi. Se de yedi udwa na yedi udwa mo. Edwa de ne koso. Ni atena se anipa so besi. Se de ni dwa de ne kona koso dodo. Yempe sika bone mfa nko fra ni sika. Na ni sika hye. Afo obi store na ebe to ade. Na so sika na hye na hye. Ene be wo store ni mu nyina esa. Na so uni sika da ho. Uni mfa so da ho. Ese wo su abofo sen ene de udwa. Eye uncountable. Bofo be pa na epanyina wo de nante. De oye panyini. A wo ye adwuma. Sa. Be de nante. Okofo market. Michael. Yes. Na first what sen. Woni sahuja. Sahuja. Enam no monam. Sahuja de dwuma de ne sen. Oye nyuma bebre awaresem. Ayaresa. Ayaresa. Se obi bi wo kyere, etwere ya le da obi so. Pese ne ho to no. Eye instant. Me yesunsun nyuma ne de ma wie pe. E wo bere ne nam de ma betama boso ba ko pe. It was a trial in a year. Yes, of course. Entoyariana. Ye toya entrial ye makwa. Ye de ma e wo sunsun ye to ye de ama. Etwere obo abontusi ni betimi de ama wo ana ye abusua entoma. Abontusi ni betimi de ya de ama wo. Ono kasa kwa betima obi di ya de ama wo. Obetimi de sika hye wonsem no de toya de no de ama wo. Ena mam fo mro chikakra. Sede na wo ka kire me se ewiase no se bi abusua bia dodo na ye ginade ana se ye ofapem o tumi a esi ye so a ye de boban. Yes. Abusua bi wo na se bi tumi e wo ho a e boban. Na mebusa se obi to ade ma me a na mabusua no mitisha se yi a etimi reject se omo mpene ma asa nipa nfa yare ma me. Abusua bia ni mu asem. Abusua bia ni mu asem. Ye wa abusua bi wo no ma emu sunsun e de agina abusua no. Omu ni di obi fie. Omu ni di obon onko wi obi nam onko di obi aduane. Nimo omo de bo abusua se abusua ne be peda. Dise de okuta na adwene be ye kuta ne nya be ye papa. Na no ahase sori ti abusua no. Oh. Yes. Ene wo fie bu omu so a wo ya abrantie no sisu se de untimi peda da. Because wo fie bu na ni panim. Na agudie wa abusua mu. Nti nananom betuma tamagude ndi akoye aginade de abafi yehia nipa yehia nipa wa abusua nim ne de sika na wo abusua nim ne de asese ne munyam no ne de age maaba nti oba bi betuma wosa wonya waleda obetuma wosa yese woni ni share je se wonyam oba wosa su sika ma oh hiankwa nti omo de abusua ni sika no akwaji nipa.
Obe share sika for sa nso omo nso ni mu. Awo no kwa na be ye be ma. Unse ye wabusua bi wo so a ema wo ho. Na de mana kwose sika. Ti obusua bi sika wa obusua ni papa to muntime ngo nche. We awo baako, we awo baako, we awo baako. Obi okwa wonye se wo bre. Obi onye sika pa abato hia ba. Yeah. Enso wonya bi. Isi aba wura sunsun. Hey, yes. Sunsun sam no sanete ye. Ose sunsun sam ye kan di wonim. Wonim sunsun sam a wontimi nkyira ase. Ene yehwa de wa ase. Obu wa ase bi. Onkoji bibia. Abrabon bono konkron se de utie no no. By the end of the day no, obetwi kana twie ene ye ujai ka ebenya ka mo no ayusu. Within a short time no. Next kana sash. Eno na mekan e apam. E obu oso na sunsun na wale no. Yeah. Bia na sunsun na wale no. Sunsun na di na chi na ene wale no no. On pese obenya sika. Oba ha oba bresa de aye no no bregu. Saon. Oba bresa nso wanim fifire wunya bi ni. Adwuma no be ye. Ene wo free ma opportunity we ba. Wo free ma opportunity be de bi aw. Man we dey o dress kama na bi ekoso but kapre we ni bi. Kapre we ni bi. Sika na be kan na problem bia be bompa no de akoye. We na be ba pa na problem bia ba no de sika na akoye. Enti wo to oni sika da bank account kra omi ebi da. Yehwa de wa ase. Bo kumase ya kumase ya. Yo bro no bi wa ase. A bro na gidin pa. Se man ene fefa. Oh. Omo fa mema de ba fie. Omo na omo da wia no ma sase enome mema no mo bomu dua na empanifo na na se mamefo no mo wo no. Omo ta enkra na chi. Mamefo no ena dome omo ana sana omo sunsum no ya ye omo. E wa busumbu e dwaman. E fie we de ye de bema ba fie ba de bema ba fie nyina. Abusumbu e nwalem. Ndu ye bema no waso oden. Na waso ye den na kwale se abusua ni ma obi bia be sei. E ye no me na de abusua na so. Ebi omo na no ya de mi obi dome wo mo. Nti sa no me ne na akiri ma ye de e ti so ka. Town. Yes, of course. It is any part so wo sa abusua ni na sa enwoma ye kekan. Se bi wo no ho a etwa so ye den. Etwa so we sunsun ade. Yesu ye ne ho adwuma. Ye ma na haban no dwale. Haban. Ye ma na sunsun sam no yusu. Sa. Yes, of course. Ye yi ni tiri free sa ade na se. Na obeka abofukuo no ho. Na ma kene na pamfo no sehuja no na abofo nyina do mu jetwa ne ho hia. Yes. I didn't tell what my person promoting me to promote me, but promote me. Osi akwan na besi kwan. Ebi kwa na oba na aware no kwa ni fiefo na yesa. So. Yes. Oba na yan ware na aseme ware no. Ena wakọ ware no. Yes, of course. E dey tin na say busu ye yesa keke. Eye tetefo na sema. Wow. Yes, abusu bia na mamre. Ena man famra o chikakra. Emra asabi wo hu se eja tumi wo fie ena tumi wo fie na e wo ho no. Na odi ye den wa busuam. Wankasa. Me de ye adwuma. Wow. Me de ye adwuma. Me de saya de bebere. Yes. Seriously. Eh. Yes. Na mre be mpa na mokwa ako a mudi nipa ne dem bo mo so yare. Se ye ba wo so bofo ne ba wo nchen. Nipa asumasi jeni mu. Na ho nto ne. O se mempene. Jeni mu na ho nto so. O se mempene de to so mpese se bofo no bo. So bon so be yare so be kosofu bi wo na difo bi so ni akosa ne yare. Obo wa wo nche. Eh ine se bukum. Yes. Enti mo pe eye abofo mo kuno. Yes. E de akofo na ye adwuma. Because nipa no wa ha wa che. Ebra so se jeni mu wa hu akiri. Jaha no wo se minyae meha no. Jaha no minyae so meha. De se sunsun tian. Ansa na mema mafrefu abemu no. Bibuso se mo adifo mo ni abofo na ye adwuma se mo ni otwedwa mponyame na ye adwuma. Ye ne abofo o mo firi otwedwa mponyankopon chen na ye adwuma. Ento bi a kaso na sofu bi o se hu nyame da bia no no kre. Oboa obi ne obeka so hu nyankopon straight da. Wo hu nyame da. Mi hu nyame da. Wo hu nyame da. Mi hu ne da. Odifo bi obeka che ananipa bi o wasa so obeka so hu nyankopon de oboa. Nyankopon se mani na eja.
What did they go home? Anyone be na de go home. Moses go and find any hunu. Let it go no hunu ye. Nti mrebe na no ne wabofo hia mudi nkomo fa asese. Sunsun mu ni pa bia wo se dua na do abofo nya salando wo. Sa Say na eba asem say nipa asumasi na de ni fa say kote haban we ko yes ade ba we ko yes ade we ye wa haba bu okura na ye de gu rubber bucket mi de sija so noa ma na bin wo dwale o so bin wo kra nya bambo di ye adwuma e wo di for na say wo ya ma wasole ma no nti wasole ma bia wo bi wo sha bofuko na senko de wo ya so tie de nkomhye ne ka kire de a wo bambo me wo ba me na se ya umu ntem. Wow. Yes. Problem asema ya asema ne nto da. Ezan se woni bofo no akoya pa. Nti bofo ni di wachi. Wadwuma na waye remfo de ama wo. Nti every day bia opa obi amie no store batuko be tiri okokwa de beto ne beche mo ma bia no firi anopa. Sunsun ye di bobra. Ye di ye adwuma enya hona. Asema ko roba mo adwiri mi pa o. Me mabom degree na se bi nim de no. Se manfa sunsun man ta akira enya adwuma. Dabi. Nti ene o mese o ti se sunsun ho de ne sene onam. Oh. Na sunsun asem se ehu. Se de physical di dwa na sa na sunsun di dwa. Yes. Obu wo so dae a ono woda wada ho so dae. On kai de asi eno anso wakoda. Ewia woda ye. Wa na ewia. Ewia woda ye be de waso dae. Oh jaisa. O so dae hu de ne papa ade papa be wa bra bu hu. Sa Bone ba hu ti wa na abeto. Ade bi e be si wa ni suo no. Edi ka si e woda ye musunsun ansa na apie. Yes. Iti ameka se ye obu wonu mana obeso dae bia na watu kwan okuta passport okuta visa oko UK oko America oko se enso wa try a oko bia ne abonaba eno chese akwantu na woko no unyanya abofo sunsun o de na obetumi edi wanim kan ayi musuo na firi wanim enti apam bi da wo so a wo ye siw kwan ya lokew this ye biew ena biew pe wo try a chese wotimi tu kwan akwantu na timi yeyi ma ndia asatene yete wo no eya kwankere. Yes. Enye sebi ne kuredi. Yemfa ni han tran wiase o. Enne yemfa ni kan tran wiase so. Dabi. Ei, asemo okay dem mo di mo bra. Yemfa ni kan tran asase so da. Ene asase yete ye. Wodi wani ka tran obi di kosua ba ko na petese wansi di beku ato atwene. Wa wo de ye den. Odi beku ato atwene kwa. Obi be bo sunsumu dua na wakum. Chance woni bambo nti. Ube soletia o. Nipa we. Misika wo me ho. Wo sika na wono nche wo sen kotua ma wo but wo hwete wo se woni bambo ni sunsun bia wo yi afiri ho sika na hye Wo hye nkom wo adi yi e de o konkoro bia o. Yes me wo be manim anya na beka wasema kire me sunsun na beka de ehia obi ade a kire wo ansa na mabusa akwa so Obu wo se mo mpae obu won zo hu wono asase ka wo ye wo adi yi a kire wo wo de na etsen. Ai ye wo asem ebiri du bre se metena se sunsun se metena kwanyam se me ye adwuma me nya tena se me ye adwuma wo ba manim bia na wo se me asem bia secret bia me bia so de kire Sound. medical yan pa bona wi abofo ne makasa dada e wo sunsun Na mere be na se bi mutimu wo ha na bofo no etimi ka kire se enipa we seni no de oba oye onchen so oben bofo no no nam enti so fala se nipa ne boni trim se oba wo nchen no eye wo do wabo wodin o pemsan bofo obo medin me ne me ko the great pemsan bofo nchen enti bla obo odin se oba no bofo no I connect. Oh What I say? Yes, I didn't do it me free baby ba onye duru wanu so na nkwan so ba wo ka asem se wo ka asase wo di san komu se abofo no me ye konkonsa fo kra che nipa wasase so me ka secret ba ko pa na me bi so kire. Yes. Ye hwa de wa se emrebe pa na wan koso wasori ma ana se wo sofo kuto ni bi ka asem bi efa wo hu a wo bofo no be ka kire wa na ye wo ya odi ya. Me de o ka me ho asem bone me ni ho yaw. Adenti. Me hunu se me a onye me o ka me ho asem nyame na wo ka sunsun na wo ka setia. Esa se nyame me na me kire wadwuma nyame me nche na wo ba wo. Sunsun ne nche na be pem wan de afiri. Me ye nipa metuma fun. Ati ase.
but enya me na wo so me enya me ntia na bepem wo bofo na wodi me ya adwuma no wono ntia na wo ye dai wo ba sa yes ntie di tumi na ya adwuma ye di tumi na kasa also bofo ndi say sahuja yes ne tintin gram na faso te say obo adoso obo ayatare kokko odidi ne ba uhu na oyijata ne hu pa one make omo faso no mo ne ye ne omusu no te say uni ani memo ade ahuru ani no omo yi mu di a kire me ai e ka me ba ye me yire ya anka oda sia ma ohuru me se bese me ye hwede ya ye me yire memo ma da mu di a kire da ye no ahwe me yire ai ka me ye no rough why you dey o say e me yire ya tete wa sa so hello baby of escape from where hello baby sweetheart honey will you come today me say Ewiase a little one box what dey akrokro say no odi pram no etina me say uhu wa buru na atimi ye nkokọ enti uwo tumi a ade bia wo ye bia no utimi ye se uwo sunsum nipa a wata wachi ana sunsum a aye bamba wanya wono ne nam wasa asisu a ade bia bebi wa ne se wo pe bia wo se won se timi ka ana me yere wadi maduru obaya wan jami a memba pem sama mani de bebo na me ka chiro on se da me san kwan no we me ba me se be wu still nim be se no obaya o ham dodo o da de sa wa no dilala o ena mitimi me de wodo ntia sa wodo e odo wu odo nye wu obofo no yam kan de se wo busu mfu se me di manu yam samra ho pa di nya sa wodo no ntia enti nyankopon na mamohia sa mo nka mom na krada bi hia ya ene krada timi hia yewo bia ne suni ne ban ene sunsu me di odinam yes ene yenko afrefo no na obi o se bi wo ase bi ka kiro ana se yare wo bi wo ana se bibi kire na ade o de bi se ya onu so mfa na adwen kire mra yes baby o mana tu o bet me afre phone 0205 phone 500215 0205 500215 o bet me be yeso na ade kire wa ade de me bisa no me bisa before ase o bet me so wa adwen kire akra ema ubofo no esunsun bofo anase eye Kristo bofo ni bia ese de mehu se ye ojidi fo bofo ani wo eye iraba in the name of Jesus tons uka tons ana wo menen enye tons e meni pa bene o bible say the na wo kasa na so obi je no nipa kuro ntimi nkyerase asa na wo kan se wa na kasa ma enje no de wo pa siw so a e wo so to de babia de Nyankopon de asoma so fam mere wo e wo so wo kasa ma ni party nto de sunsun bofo pa no ne nante yes of course enye enje na ese angelic enje no oba na why de okuta tumi ni se wa ya de ma na eyi sa ene ka se wo tumi pati abofo ye adwuma na ko nipa ne chene wantimi ansaw ya de wantimi anye bia ma na anye ya nkwankyera ma ma akwa ade se de na ntimi amamu a na nipa no onye difo onye sunsun nipa sunsun nipa na se waka wa hya nkom na bam wa ya akwankyera na yeye mi hia akwantu metima kɔ akonya beto ho mintimi nimisuro aba ye de sunsun se megu akwam de ma akodi akonya no yes na mebusa wo da ben pa na woda ho na wonya wadwe so kwa akon na obofo na bebo ho masa sore ni akoka ntokɔ bɔne obi de ne ha obi aba pa na tumi di na chi nani edene a ono oye wa honhom no e mugamu ye fe no the fire day tumi bia no no ma eso se na okofo mike ne se hoja ba wo hia ekun da ekun de ehie bi pa na yare wo ben ana so ha ben obi di ba ye so be kai ba akum bia na edam no one ne ten so tumi be na edam no na eye onu ankasa ne se wa ene na eye ne sa shedem for 3 days abofo no ka se me shedem 3 days mini di minum nsuo menya hwe mi nware na me shedem na yedi akonkon asunsun 3 days ma me da so team ma me da so na akra ne so te no ka eno ano no ero sa no sunsuma kon no eye sekan to sekan eye ja eye kwan be so na mu hia wa eye tumi ne hia na wo hwe bia na se de nipa ye hia e wa akon na ba akudi nkonim no etwa se de bia nipa bi okuta nyambofo o odine bia no woni sunsum bone so hia Onyankopon bofo ne di nkonim
Wow. It's a bit mark here. Any Gabriel. Daniel Diano, a year for 200 miles. Yes, of course. The Tatate, as someone were D4 no. Senipana appear more. 2 minutes me free in Mubiji now. A kind task of nature one sana. What would say Nipano? Yeah, but for the box so. A box so I can't nipana hint as a match. Yes. No, I tell Pine one fast. The Pato cry to Mrs. Enocas. The cry, a creatinum, the cranet in the moon. Senipa who cry soon. It's Mikasa. So far as our Bahon and Quan, both one or crano. No, Nakasa. And Nakasa. Out in Crano Subiana. The cranny pie. No Casa. Eddie Achilo. Okay. Nipas mercy. Say. Waka soon so much and a man of you. And a crown no swap. I become once much. Because the crown is soon now be fair. Because I be for you want a frail cra. It was my difference of Freya cra. A frail cra. Eh, Yes. Now I am real cran actually a better than a crazy do I could me who may be a Canada. No be I didn't go on coffee and I say I children. I didn't put himself friend man Sabeka. Say a buffon a connected into a wood dean at the Bejina Hon. Baby, our cranny should be always happy. Wow. Near Bobo soon. You will go out Quagina. This a wood dear Mushum, so I could pee baby a man tamano. Be a neighbor Kuno. Oh, anybody, yeah, bread. Yeah, bread. Yes. I therefore also bet my bem. Famous oh ha, now also the telephone number no atuja near Timia for a friend for Wadaruma. Number is 0205 500 215 0205 500 215. Also bet my bedroom so now I drink and now unim dear and as soon as some be obiana. Akra. Obi na ya haban sem bia na ye nkyerɛ mo nipa ye wo hawo Me nkyerɛ haban with TV so. saa ɛde so bo wura ne kra ni mo on Me nkyerɛ haban with TV so. Ye wo ebere bi wo so a haban me ba be kyiri. But obi wo problem ya de bi da gu na be ma ne be me da na se kra su a. Obi wo ne sisi mo mo de boss wa. Ai. Hello. Yes sir. Obo Bemedi, excuse me, Bren, Fakao. Mejemo ewo. Midini D4 mountain, mejemo free. Kufodia ahinkuru. Akure mountain. Mante, inyao kumasi, wamba mepu. Na, nepese, ne bemu kakra. Okay. Mini anase eche bebre. Na, pese mi bisa ne se, oye sun soli software. Anase oye charismatic, anase oye orthodox, anase oye Pentecostal, anase oye apostolic from so omanentiase. Mirase. Wadaruma. Ebrebe na wa okọ esie, okọ kukuada, ana okọ yawada, ana okọ eye memreda, onu abofo no. Hello. Ategane. Abroad to the kind. Sorry ni. Me ye hu solid for pure. Sound. Yes. Nanka ba na say Power. Yes. Power mo no wan for no kokon na say tuntuntuntum no. Ye nhye ko jan. Mo hye de. Atalibia kala bia hye. Oh okay. Ma men call afre for 0205 500 215. Also betima ba dwumadi ni so. 0205 500 215. The prophet, the powerful man. Ondo so ye sunsumni. Oh no. Enye D4 say prophet dan so esunsum D4 pem sign bofo. Hello. Hello. All right. Akra. Yes. Sunsum D4. Yes. Wow. Enti momo de mo bo dondo. Ye bo ntwini ntumpan bibia ebo bi. Obi nkanyam say yakom. Debi. Onye so mo de akom mo de ye kom nyame bibia. Ye kom nyame. Mo kom nyame. Yes. Asi adwuma ye na echa akomfo. Obi wo say akom, ne akom. Obi si so mu twa mo akomfo so twa mo. Obi ani na adwuma. Ne se o hwem. Ai, sanity. I'm fa. Hello. Hello, good evening. Good evening, sir. Me pacha me show my na me pesa me bisa maso kakra.
Hello. Mepacho eti wadarma kasa. Mepacho mediani Kofi Bedu kasa free Kumasi. Ejebedu yeti wadwen kire no. Mepacho dem pati bisa na se na daruma. The woman say or can't be say obi additional bibia. Na mi so ami de mi mo hwio. Na nyina ba na yesi ma ni na na bia obani ti na mbetu asoka. Ada na sunsu mu no omo nka se akwa no wanya hwe. No na ebe bisi. Mate. Na yo ne be fa ho ka. Ana me ntia se bi won che mu wadaruma. Mate ase. Ye be ma na ayiwa no. Wadaruma. Mate. O ti do ka kire ase. Yes. Me timi fie, mma me na kodi ni bone. Ye se okotra koyi ni mako. Nka me apotro. Bisi sen e na me koje sa o hawo ni nyina na amane na gu me so. Se ewiase obi timi kofum obi no abodua na ode ne ma daase. Na enya mu nyina. Jisi mo hwa akiri. Maka se duabo asade wi ne nipa sumisi ye. Enti ye wotetemfu nsuo bu ho a. Hey! Yeah. So. Hey, the body the abba. Okay. It's so very grand. Oh, okay. Enti yenhwe tere na papa ne ka no. Me how? Me tuwe. Me bibia fa de ekoso. Enso me ko bibia yesi abusua sasa de bibi na ha ofira abusua. Yes. Aditi na ho se basa. Tete no na me ka no obi timi kwaya ade. Wona na bitimi ade, ma me bitimi ya ade. I'm in for hello. Good evening. Good evening. Me pacho di me be okase free. Na mo da che say fidi so born ni. Pacho ma oneso kakra ma me. Hello. Hello. Aha, me pacho come on oneso kakra ma me a me nti woni no. Me de akwesi. Oh. Na mpacho metumi bisa sofo ategaka. Mrs. Osofo say, my name is worded wife, but metumi bisa say, the problem because I said marriage the person blake divorce be. Na bisa so what to me akayabo mana. I think Mentesa warija baba because of Nkwalane. Bisa say what to me akayabo mana. KUMAWOOD Ewiase Nna H dwumadie eni no dwumadie hye wo YouTube Esboti TV. Hello. Hello. Mpacho na so usum diana say ya shawo wo enani modern say Musa ndeng. Masi. Oh, light the bone ni me nti bibia wo studio ha o. Se ba me speakers na wo studio na amaya. Yente hwe. Ipa de busa se ba yente. Technicians so ba ba hwa amaya. Yente hwe. Oh, Me say. Aha. Usum dai. Na say ya shawo enani mo. Osu da ya. Yesu ma wale ana say de. Oka bibi se so sun dai no ohu bibi o ni susu dai ni mu a esunsu ma ware ana asese.
that is saying also. And no can be person meeting, but I don't know. Mean to speak any. Now I want to say technicians for no so no. Obi any but I didn't say. I like for so now. Mom so speakers na wo inside in my. Man say I saw Randy. There's a good master Randy walk. And then my two small while I say it. Abusu am fan chame. Matters also die. I don't know. My confused. Me pacho diosuni bi yenshira ebi ye no me a spiritual marriage pacho semetina semasia diosun but me buza say diosun ebi yenshira dae ebi ye spiritual marriage me yenso se ye na ewu mu no se de obeti mate ne wase Ye wo yenshira dae ho ene ye wo no sunsuma wade ho sunsuma wade ne say every time bia mo say sunsum fufuro ne wo da but what you say de bia so so da ne ye ho ade so na physical intimi bie sunsun bi ne wale wo ene wo ye wo bi wo beda wo ba so daye na daye na waso no e ya de bi na wo krepe o sunsun na tim no mpa ebo na wabɔ no ene wo direction wa ye no etim ko fasa ade ne bre wo daye oh okay enti wo so sa daye no e besi wo physical isa se wo ne bɔfo no nenam oh yes o mpa ebo na wabɔ no eduru twese hu mo ye de e ba de ma yes eti ehwa de se nipa de se ni ta hu no nsuom enuam o fansuo no ana bi o dware nsuom ene sa na ye na ene spiritual marriage ana se enhira bi na ne bofo no kire nso onko famra eno nya spiritual marriage se ohu se wugina nsuom wugina nsuo ano ebi ani abodua hello good evening good evening sir family man. Hello. Yes. Hello. Yes, sir. Pacho, yeti wadarma. Wajentre. No money. Bedasi. Spiritual man. It's na church kama pa. Okay. Ocho pa. Ni mwade. Na mpesi ni bisa se. Se ma okase it means ma eska and it means ska the shama okay so be the ska ekosa ma na so ebia o papa mu wona nanu na ekoye na wo ba wo peska wo ba wiase na so wo peska wo ba ye den ama wanye ska to me na say mato ase be da ase obeyiwa no o kire say service abusuya etam sika de koje emma abafia no no so hia sika no ohia enipa biem ewo abusuani mu a ono sa nipa no kwa be so be free sa to me na say ni ti free ase odi so be hu pem sambofo na amane ne amamre no eni ma ne sunsun akwanche na duro be dwale ne be bie kwa ama no ne yi ni ti afri apam ne mu ya apam wa wu free abusuan bia ufum afiri ya apam ya two course ni free so hello yeah ma me pa o ka say free mpacho me so me lapo na family na nana okay na hwe phone you see here so say yeah the number na be so here adaroma na mo the pem say number no up to screen so wona mo pen number no na omni na di enkita ho no ana say omni ne obefre no mpacho na o ma frɛ no akra yɛmfa frɛ phone si ase na de aka no kwan bi a obefa so a obekire o makwankyere no ma de o mufuru ansa na mama ode bebia wo no ato no mema osema mienu kwan ben so ene ni bebe free apamase yaro wo ben ene de ba eye okonkoro bia wa wosa medas yade bebre yade bia se wo ace se nya wo ene wakobo wadwaman ene wanya etiefo anahwefo amutie ti o se enya adwaman ace ewum se bi itimi difa eye
adwama mu na ma is na mum no se enye wo no kobo adwama ewo wo ankasa wo wakono die mu a ba na se sunsun mu ne ya to sa ya de ne de ama wa aha de bo wura sunsun mu a ne ama wa duro no anom na sa mo ne nyina ku me yesa de mo mema aboso me ba ko be ko check up answer akọ check okay na wa hwese mo anda so wo mogya mu a se wo stroke diabetes ya de kese ni sisi be mo de boss wa pan entimi nya biem e wo sunsun adu de be ma wo ebi kwa na sunsun na walo yes na nkunde ne foundation so ayde ayi adwuma de ama wo e na apam no mu se obetuma free sa apam na da abusu ani mu a this year you ti dia free ase ya ye sunsun mu ne ma de ama wo nya mo adu am adwale na wo sika na wo pese wo nya no wo so aba no one so more spiritual marriage in so sunsun ma de e bo wura sunsun de eje wo kra fra ba fo nsem wie ye ku sunsun ma wade no okay ne ku sunsun ma wade wie pe physical wo sunsun mu ne ma de be ma mo awisu yes okay wadarma enfa na wo na mre ne brebe na wo ye adwuma ebena da bia mo akom enkwanta appetite akom enkwanta o Finsu Road yes unye si akom junction a wo se me pe driver ketwa okay driver ketwa bebia driver ketwa wo driver ketwa junction udru a wo se ko hu solid for nzimani na wo driver ketwa oh okay yawada be me e wo kasoa yawada nso wo kasoa yawada pia yawada kwa da mpa ebedwa mo kasoa poolside yes kasoa poolside poolside hotel junction udru a frame kasoa yawada be every yawada pia oh na wo kasoa e brada bia so yesunsum da kese won kwanta kese akom driver ketwa area brada bia na yawada nso yawada ye kasoa poolside oh okay no obi busa say o number mrebe no mfro number be no mfro so 0245 45 36 72 we dey little number 0245 45 36 72 yes me number no problem bia da wo su bia no frɛ me yesu sum samna dididwa sum wo de dididwa obu odidwa ye ntona de business nkoso okofo ne mefra butie de ba oye business bi enye yie be sum samna ne bi ne dware ne hwe se wodwuma na wo business na wo ye enkoso a ade na wo ye entimi mpagya ma wa me ma sum samna na ma sum wo ye regi yusu me ma 7 days wow yes ya hwade omuno me galamse no yesese bi se mojehwegu ama yedi ma yes omo ye galamse no na o so mutwa bibi e de ma asase no ya wasase bi wona emoti asase etiso yi yes asase bi ewura etumbetuma tu galamse tu asa god de wo se munya muntimi nya e wo se yesu nsu ade wo asase no so ma sa ebi kwa na asase ne hyensu eda ho no nsa unim yes because na chema dwen se asase bia so e de bia no nsu ben no yeah eni nsu no na asase agudi e ware oh I see okay go de timi wale bayfo etin wale nsuo etin wale bosom etin wale dua nti obu oku gold wo ne fie nanso gold no wo so muntimi nni we na bekọ ho anu wawu iwo sunsun ade wo ho no so ye free so ansa yes also no obika wonu so a omode enma anase enipa kwaji sika bisi agudi a ewo fom a also mo fadie no a omuntim ni so no won so aka ne de wo ho ye wa mele wo ho oba won frɛ number ben 0245 45 36 72 yes what's the mrebe na wo eye akom eye brada be sunsun da kase betenase eye counseling kwa wow counseling kwa obofo no ebe ye adwuma kwa bitu kwan ko baaye no adwuma no mo etima hwa akire yes it counseling kwa na meye bidase nobody be ya wada so ye kasoa poolside okay yes ti ya wada be di pa bi opeso o hye sunsun o hie sunsun numa no o hia me ti o won kana hefa ba bi biala wo bia hia me poolside wo kumase ya so ba bi biala wo bia o fa ka be si so am run about makru so am makru wo se wo fa ka wo se o ko akom ofenso kwan so eya henkuru akom na wo ko usi junction so pe taxi rank na wo ho no twam wura taxi rank wo se wo ko driver ketwa ko hunhun so na wo ho no all right eya brada nko na be tenase ye adwuma okay
yawada ɛyɛ kasua puside But I say a year Pimsign Buffalo and Alton can a number 0245 453672 or something country say or a year offensive road a year a com with the Bombardians over Freno. But the DB American. I prepare from a Benjamin. Frenipa, no one rancher baby or baby or no, they don't want it. Ewiase no yen Trafaku. Yes. What Trafaku to wide so now my word do Ubuada. So so PBB and my busu and ODBA. I did be was be a dear. A bu on so I know me. Ubu on so said ya born a whole boat team to both Sebi Ubu de piano. Mobusu and I saw Master from say a DT is bonte home. The most bontus on a betia say scrutiny pebre. One for one bomia. I'm a busu and two said the numbers bonte no one. Midwia be true say a common. The Bombardiers will wear pen sign 0245 453672. Mediani could first bonting. Nechina and pay bigger. Echina D4 the mama the bishop hunter. Mama one. Where if the assay? Echina a pay bigger. My minister over. Or see what who knew D4 Bema. Omini sorry for. Or say sebi omu dia bofo tumia or the man do momono and nobody do mujuma e de hu wo mo na sebi enji ho free otamfo ni sem Ewiase mo ade ya se won munyam na akrakoto bi fa ese no hwemisia papa bi on wo ye papa na eye gallon no no twitwa no di bi agenda wo ye papa o ha o na daspa and oton 1 cedi young girl at the age of 12 years. What came up when it came Kakrano? What's after Papa Fabra? Memo 50 pesos. Papa said, Debbie, Papa, I was a complete 5 6. But Papa, Kakram paid it. I was only a quay. Papa came out one was after Sabra. I didn't tell you, Nimunya made the edit. Or said, yes. I didn't tell you, crying. If you go in your fruma, a bosun some same. Into we be deeper baby Piara. Won't mean be an influence in same. Freddy for what? 0245 453672. Median who first bonting. Which my friend is to you. A channel means she say, no so pepper pen my from Cuniano. No my father my quarter than I say. Ye be near my warner city. Or how a dog so no. But I had a ABC and who knew I share. But there's so much bread. Na matana se na mo hwe me KUMAWOOD TV. Be di dwumadi e bero. Opportunity